Aquadra, anyhow, yeah, Brenyane, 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 Aquadra, anyhow, yeah, Brenyane, Aquadra, anyhow, yeah, Brenyane, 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 Se wa mre na unya obabre entiminua brenya ne bema ehia na ede ehia minimu a na ye de wo yam emayam nhyehyeo eya brabo obra bo hyeshem yen sura adwumadene esanse yen kire numude me nsuro mfifire esanse me nkyira sikyire Crono, Quantia, yeah, Brenyane, Crono, Quatiquine, yeah, Brenyane, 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 Brenyane. Akwasi aje o se wanya ahofa pe ahodene aje kuro ya motia fa no omuram ebra o ya asoodene boodene tenya dwumadene anunti kofinti o se odidini ntini ho obra nyansa wom brenya ye brena ye nyanti no se ye nyaaya ye nyaaye ye se baby anyo ya kwa kudumo se ye nyaaye ye ye nyaaye ye ye nyaaye ye Anyhow, Aquadra, anyhow, Crono, Quantia,
fine. Yeah, bruh. Yeah, bruh. Brenya ne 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 wo Brenya ne Brenya ne Brenya ne Brenya ne Mese Kofi Amezuke medawase ose Kwame Owusu wafriye na emomuno brenya ene bema